yɛda Awurade Nyankopɔn ase. Bebakyɛw Awurade asɛm ɛyɛ nkwa, ɛyɛ nkrante, ɛyɛ ɛkwan, ɛyɛ nokorɛ, ɛyɛ paano a ɛfiri soro, ɛyɛ nkwa nsuo, ɛno na ɔde bɛbu atɛn, ɛno na ɔde gye wiase. Wankwati na asɛm anyɛ bibi biara a ɔyɛyɛ. Asɛm ne mu na yɛnkwa ɛwɔ. Nti sɛ osɔre anɔpa a, maka akyerɛ me ho sɛ anɔpa biara mɛbɔ mmɔden sɛ me ne Awurade bɛkasa ansa na me ne nipa akasa. Abɔ mmɔden sɛ medi ɔsoro aduane a ɛyɛ Awurade asɛm ansa na makɔdi honam fam aduane. Nti anɔpa yi fa o Bible na yɛni nkɔmmɔ ɛkakra. Bɛsɛ ɔfa o Bible na yɛdi nkɔmmɔ ɛkakra. Asɛm bi a ɛyɛ powerful. Me ne wo ɛkasa afa laziness ho. Laziness. Ebia ɔbɛfa ne sɛ ɛyɛ asɛm bi kɛkɛ. Ɛnyɛ asɛm bi akɛkɛ saa. Ɛnyɛ asɛm bi akɛkɛ saa. Laziness ɛnyɛ asɛm bi akɛkɛ saa. Na ebia ɛnɛ uyam bɛhyew. Paul kan asɛm bi wɔ 1 Corinthians chapter 16 verse 9. Ɔsɛ ɛpono kɛseɛ bi abie ama me anke mu adwuma ɛbɛso aba nanso wɔn a ɔsɔre tia ɛdɔɔso. Your laziness can be one of your barriers in life. Wakwadworo ebetumi aye wakwansidie baako a ɛwɔ wabrabɔ mu a you never believe it. Ebiem, laziness is a sin. God himself Awurade mu ɔtan akwadworo, ochiri akwadworo, ɔmpɛ akwadworo. If you say God is a hard-working person, God is a hard-working person. After creation, ebisine, ɔse meja, egusu ye juma ebisine. The only thing any power say after work ultimate rest. And no crown ebi ko extra mile, ebi ye extra work to receive extra salaries. Enti laziness is a sin. Awurade chiri akwadworo ye bone. Akwadworo ye bone. Nti wase ensa enye adwuma no. Eni kwan se odidi. It's against the law. Nti wase bomoden fa wonsa ye adwuma na wanya bi amade odi hia. Ne ka kire kromfo se ma onwia de ebiem na emom omomoden fa ne nsanya adwuma pa. Nti God hates laziness. Laziness is a sin. Ye be kan quotation bi a obeti ase me ba chew enya de a meche nti boni ama ne enye sa so awi a sende man no so enti bi misua de bi fa ma 2:25:14 no ho da bia on konkroma me different direction e was a particular verse no nti da bia me ko bia no de me ko fa firi ho na meka ene min ko explain talent and me and some particular, but we are going to pick exact word to be from there. On said the whole passage of Matthew 25 or kasafa two different things. Or say o satifri wana enyansafo ne nkwasiafo meboa kasafo enyansafo ene nkwasiafo netie is enkwasiafo nko a enkwasiafo nko a ene bekobu nsem gym. Nyansani bi ene wo bekobu nsem gym. Why am I saying this? Or say meba
Awurade asɛm na wapui na nyansa bɛn na wo we kyerɛ sɛ deɛ ɔwɔ Awurade asɛm biara ɛyɛ nyansafoɔ ebiem ni hafoɔ ni atirimɔdenfoɔ akwadwofoɔ ɛna ɛbɛkɔ bu nsɛm gyim ani hafoɔ ɛne akwadwofoɔ ɛna ɛne mɔntoɔfoɔ ɛna ɛbɛkɔ bu nsɛm gyim oni hani ɔkwadwofoɔ ɛka wɔn mu bɛkɔ bu nsɛm gyim ho ɛnyɛ asɛm biara kɛkɛ na Bible no ɛtwerɛ to hɔ sɛ akwadworo just there be obia ɔyɛ kwadwofoɔ biara you end up in hell. Every foolish person will end up in hell. Nyansani bie ni wa obeko bu nsɛm gyem. I'm not talking about wiase nyansa. Mekasafa Kristo nyansa ɛyɛ Nyankopɔn asɛm. Nyankopɔn asɛm ɛna ɛyɛ nyansa. Enti yanko Matthew chapter 25. Matthew chapter 25 verse number 14. Matthew chapter 25 verse number 14. For Bible na no pay enone a devotion ayeye na no pay. Matthew 25 verse number 14. Bebacho yebetumi akan. Matthew chapter 25. The parable of the bags of gold. Again, it will be like a man going on a journey. Who called his servant and entrusted his word to them. Who called his servants. Who called his servant and entrusted his word to them. Entrusted his servant and his word to them. Mm-hmm. To one he gave 5 bags of gold. To one he gave 5 bags of gold. 5 bags of gold. To another 2 bags. 2 bags. And to other 1 bag. Okay. Each according to his ability. We na ye kan is ano. Unse omanya akwanya. Ya onya akwanya first aben papa no. 2 waman opportunity. Wamano adwuma wabie pono bia ma no nti Paul se epono no abie dada nti ade a chenwi epono no abie ama wo ade a chen no apono abie ama wo wanya akwanya nti papa no oma obia akwanya obie do ema obia obo obia dwetire sana opeso o kire obo obia dwetire obie kwan ema obia nti wase nkwasiafo ene mfrani ma kwasiafo ne nyansafo ebre so se ayefukunu ne ba no watie mu no nkwasiafo ne ye mobo eno nti omu kaapo na chi nti ebra wada sorry no wanya akwanya ukura talent bi or opportunity. One of the greatest gifts in life adechie say ade ebechi and only the greatest gift a edikan ewo edani mu nyina oda sorry na ade echiwa and only the greatest gift in life because o nkwa o ade bibi biara betumi esi ama epono bia betumi abia ama nti talent no de ma omo one after the other was their door abia mom and only wo pono na abia ma wo epono kese bi abie no asechire baako eno no nti we nya 10 5 2 1 yes we nya 1 we nya 2 we nya 5 what you say be ba cho ye nto aso and to another one each according to his ability. Then he went on his journey. On his journey. Man who had received 5 bags of gold. Man who has received 5 gold went at once to work and gained 5 bags. And put his money to what? Work.
and gain 5 bags. And gain 5 bags more. So also, The one with 2 bags of the gold one with 2 bags of gold gained 2 more. gained 2 more. But the man who had received 1 bag went off. But the man who have received 1 went off, Dug a hole in the ground and hide his master's money. Okay, go. After a long time, the master of those servants returned and settled account with them. After a long time, The master of those servants returned and settled accounts with them. The man who had received 5 bags of gold. The man who has received 5 bags of gold brought the other 5. Master, he said, you entrusted me with 5 bags of you entrusted me with 5 golds. See, I have gained 5 more. His master replied, well done, good and faithful servant. Well done, good and faithful servant. You have been faithful with few things. You have been faithful with few things. I'll put you in charge of many things. Come and share your master's happiness. Come and share your master's happiness. Powerful. The man with 2 gold also came. Master, and said, you entrusted me with 2 bags of gold. See, I have gained 2 more. I have gained 2 more. His master replied, well done, good and faithful servant. Good and faithful servant. You have been faithful with few things. You have been faithful with few things. I will put you in charge of many things. I will put you in charge of many things. Come and share your master's happiness. Come and share your master's happiness. Then the man who had received 1 bag of gold came. Then the man who have received 1 bag of gold came. And his master said, I knew that you are a hard man. I knew that you are a hard. On say, omomubai nyina obia a mekasa. On the Bible yen kwafo. On say kwadwufuo bia otorofo bia ne kasa ye tententen. Ebi na ken eye ne say me ye menua so ehwefo ana osate yi ano. Nti wo say de oye kwadwufo no esole isaze se obekasa. I knew that you are a hard man. Meaning say you are a hard man. Harvesting where you have not sown. Harvesting where you have not sown. And gather where you have not scattered seed. And gather where you have not scattered. So I was afraid and went out and hid your gold in the ground. So I was afraid and hide your gold in the ground. See. Here is what belongs to you. Here is what belongs to you. His master replied, you ahana me fa word in a free. You wicked. The entire me ma ye kan ni na ahana me pick free. First one, you wicked. Lazy servant. Seka ho me ba chaw ejawati. Obi a wutie me bia. God is speaking. Elas ana me kan Matthew chapter 6. Na Yesu na num. O kasa o teach fa empaibo ene kasa tenten. No say mususu se mu kasa tenten. Na mse se onyankopon kora ompe kasa tenten. Onyankopon mpe kasa bebre. Because we say nipa o kasa bebre bia ye bonini. And from some pa kasa dudum. Interwade kora he speak against nipa o ye kasa tenten ope kasa. Ena ha ye nim se akwadworo de But Hamunti, this parable came from Jesus Christ himself, direct.
You first one wicked. You say obi ye wicked. Obi ye wicked. You say what trese kan ye kum nipa. Obi ye wudinia. Because obi dia babo obi a poison obi yes we wicked person and there obi any declare say wickedness is a sin. Yes. It's a great sin. Oye wudini oye tirimo sum ye kan ye nim say no de e ye bone. But what about second one? You wicked and lazy servant, lazy pastor, lazy father, lazy mother, lazy sister. You wicked and lazy. So your laziness can end you up in hell. Akwadworo ebetima ma wonkwaje abo. Akwadworo betima ma wajera. Akwadworo betima ma wadekese afiri wonsa. Seriously, you wicked and lazy servant. You wicked. So you knew that I harvest where I have not sown. So you knew that I harvest where I have not sown. And gather where I have not scattered seed. And gather where I have not scattered seed. Scattered seed. Well then, you should have put my money on deposit with the bankers. Young country in Suma for baby wadru na no dey starting feeling na because I know say they know the story. E hono nko a baby wadru ye no nko a. Let's read that portion. Yen starting kind English no emfa nso so ema ye tiefo nyina. Matthew 25:26. Enna ni wura no buase ni say. Na ni wura ni buase ni say. Akwa boni ni onihafo. Akwa boni eni onihafo. Unim se mi twafa akwa mi nuaye. Unim se mi twafa akwa mi nuaye. Na meboa boa ano fa akwa. Na meboa ano fa akwa mi mfa mpeten ya. Anka esese udi misika no. Eni ne esese udi misika no ko se sika sesafo nsa. Na meba mabeji ma de. Eni hu nse hu. Enti munji de ewo ni nsam no. Na momfa nkoma de owo talent enum no. Na obiara owo no. Obema no. Na wanya ama na boroso. Na de oni bi no. De owompo obeji ni nsam. To asoma me. Na akoa na huni mfaso no. Na akoa ni huni mfaso no. Mumfano nkoto nentwene achirichiri sum. Muntie mumfano nkoto achirichiri esum. Ehona osun ne setware ewo. Tie akwadworo etimi manipa elusu de owo. Muntie asem ni ye. Akwadworo eye wickedness. Akwadworo ebetimi ama wakwa amaniem. Akwadworo ebetimi ama wadi hia. Proverbs 6:6. Proverbs chapter 6 verse number 6. Okwadwofo contact yanche. Hwena kwan ne hunu nyansa. Ono na oni otitire. Opanyini ni sudifo. Nanso osiesie na duane na oboaboa na didia no twabere. Ubeda, listen to me. Ubeda akosi da bay. Okwadwofo. Breben na usore. Breben na usole. Uni bra wo de sore. Uni bra wo de ye adwuma. Uni bra wo de home. Uni bra wo de didi. Uni bra wo de kasa. Kosi bro ni say time is money. Time is money. 24 hours no sister. Untimi nsay ne kwawo because you shall give account on it. You shall give account on it. Untimi nsay ne kwa because ya mount a certain talent also the year juma emma with the profit eba. You shall give account on the talent you have been given. Account na ye the amount akwenya na the amount 24 hours na ye the amount in free wa ho odene
Emfiri wan wunyumam eye obi ena ama ade achew no ama saa akwanya no. Enti saa time na de ama 24 hours na wanwu no is your talent. It's a door which has opened for you to use it as an opportunity to work. You shall give account on it. Ube give you account. Enti menya wa adwene se madam ya na medeme ho dabi. O se ebra papa na oso kenia no. Oso de kenia ni besi kenia dua so ma esrem ba wona obam na omu nyina ni gye. Obi a ya ma wonwom to enye won ko enti ne de ama wo. Ye de ama wo se to na emfa awrade ani onyam emra. To na di mboye ni bi ensachera to na obi aw yare ho nton enti emfa ma ho se tie enwom to na de ama no fasie wo mu. Okay. Osi we de ma onya problem ne se na kwadworo ene se obe peke talent na de ama no de akoye adwuma no o de asie enti talent bi e de ama no yenka se enwom to no wo nko na fatojeji wani fashe wumu fasie wumu dabi wase otutu fom odisie obi de ne dwomto no asie ni mu obi de na sam ka no asie ni mu bacho wutie me obi de ne nyansa sam ka na futuo no ni nimdiye no ne ntiase no odi asie ni mu obi ehu emfaso obi amaso odi babewu akọ enti Yesu se adechiye ese yense ye de osuma yen adwuma na ye wie efrise anajubi ba papa ne ba enti wuti wiase no onye 60 years erade ama 60 years opportunity to repent, opportunity to work on your talent, to work on your salvation. Let me tell you, Akwadworo ama wo de ama wo no asie kasa enna enti wose obeda akosi da bai na da bai ena wa wutie mi anopai oda osore enna kakra entonko kakra ensa me pono na mada kakra enu na Awurade be pie wo so mpofrem enu na rapture ebe pie wo so mpofrem enu na accident be pie wo so mpofrem eno na wo ka ko na ho unnim ena aka wo wiase a wo bedi unnim obosomia aka sesia ye kasai aka obi wana ne time aso o free wiase ne epono ma oto nem eye ne last epono wo tum o pake ne ho anu no o ma biem obi kotu moto bi o ma biem obi kwa wo so o ma biem efise wiase niema etwe ho ahia emu bia de nipa afrasa aseso sa eja de nipa afrasa aseso da ensuo de nipa afrasa aseso da sekan de nipa afrasa aseso da ye ho nipa de nipa afrasa aseso da oka ya toto obi ka ekom no obi fie osiye eno na ebukum no obi ba ene wo na sekan obi kunu ene kunu no obi yere ene kunu no obi aduane a onnoa aduane a otehye nenum ene kum no obi ice block ene kum no obi gas ene blast kunu no obi light ene kunu no obi mobile phone ene kum no ade bi atwa nipa ho ahye bi akum nipa pe ade bi atwa nipa ho ahye bia akum nipa pe ade bia etwani panwachie bia akum ni papen enti sane ma we emu bia ni wa yade ye ho toso emu bia ni wa eye ni daso enti obi wa u bia anopai eno ane wo last who knows when the nim se enne ka okofu yi o mafia nkobefo onye da obi swimming pool akum ni ba obi swimming pool akum ni kunu obi swimming pool eno ane kum onu amu ewiase we no enti wose de ode ne ho to na hunyade so ebe hyease enna kakra entonko kakra wan ne nim se eya mpaso 24 hours ukosoro ba form entu wiase ni panyina ena nye wona wo hyare wose obi wa hoɔden pintin owu ebra ne ho tono na eniema aye na hina
ene ne fie ama ni sika ho ne nipadua eye soronsono otimi wu enti we are not talking about say abrewa akra ana kokra obi biala betumi akwa no pai obi ane ho odin betumi akọ sikani betumi akọ ohiani betumi akọ abofra betumi akọ maame betumi akọ sofu betumi akọ konfo betumi akọ malam betumi akọ educated person betumi akọ scammer betumi akọ otrenini betumi akọ and it's a call you cannot refuse when ebra ye eberino you cannot refuse it no matter who you are enti enano pay me di onyankopon mobro hu etufo say my brother you have a talent what keep within you what you see what to do what to do fear e dey asefom no you shall give account on it ube buhu akonta and stop laziness and yes sir God will call you as a wicked person. He consider you as a wicked person. Enya dia abefa anhodi die show mu no die dia ma no eno ho akonta na wukobu wadwuma wo wadwuma o se obi adwuma ebefa jam wankasa ye adwuma o se ye nyina bekọ akogina Kristo atem wodwa nanim na yabu ye ho akonta maako de akere hwan onyankopon enti wodi yanko obade yanko medi yanko wodi yanko wadwuma ko a wodi abawi ase no eno ho asem na ne Awurade koka enyi obi dia se wonima let me tell you obi aso was special thing o se wo obi a ho odene ena odene dia ma no obi adoma o se ofreko a wafro no enu mu na yedai tena enu ho accounts ena wo ko give papa no twen say wo ba bebu a kire no so me busa wo say waye mu dodo say na owura no ehin wo be pie ni ti enna kakra mensa ma pono kakra empofrem ena ohia ebe pie wo so hallelujah eba cho to asoma me yes enna kakra ntonko kakra ensa me pono mada kakra eno na ohia beto se kwamkafo Jesus Christ tie ye ka se kwamkani a amroba omonkaye amroba emonkaye nti o se Awurade obeba te se de owifo oba obeba te se de owifo eba enti bramoni na amrobes opie yeso obie no wonim se amrobes okwan we mu obekoda o te pe obesan enti amrobes ayete se Kristo maye obepie yeso mpofrem enti accident etoyem mpofrem jade etoyem mpofrem ewu toyem mpofrem nti wose eno ena ohia ebeba wo so te se ekwamukani Awurade betumi abane kwamkafo otimi ba wia otimi ba nopa otimi ba dasuom otimi ba all the time sana Awurade beba mama I want to encourage you to get up sorry swallow your laziness swallow it mene wakwadworo no ne you talent ni pie. It's better to swallow your laziness than to swallow your talent. And yes, sir, obemene wakwadworo sene sir, obemene wachede de ama wabawiase. Akwadworo tumi, akwadworo honhom, akwadworo nje, bomode se obemene no because God hate it. Or see oni halfwo, any okwadefo, otirimodenfo, mumpeja no, na munkoto ne ntwene oja esu ne sekare enti kwadworo eye bone wa Awurade anim. 2 Thessalonians 3:11 2 Thessalonians 3:11 na yate se bi wo onam basabasa na onya adwuma
Nemom oye tere. Na wana otesa no. Me hye won tu won fo say. Je na uradi Yesu Kristo mu. Se onye dwuma emfam pe wona no aduane. First Thessalonica chapter 3 verse 11. Yensan kan biem. Na yatese ebinim wo ha. Wonam basa ewo mumu. Onye adwuma. Na emom oye tere. Wona otesa no. Ye hyew na no pai se etufo se. Ewo ye na Awurade Yesu Kristo mu se. Ye adwuma kom. What you have separated yourself from it no. Death means separation. Because odi ade na kosie enu agya ho akoda. Odi ade na sie enu akoda. Bible so for bia ena ye mention ena bia after ena there was a distraction. Yes. Even God himself or take boat in or make it attempt to sleep no. Onse komu butu kodo no. Komu butu kodo no. Bia Yesu de ena eye parable bia no. Ochema hu say after enano BBC enanachi ekowia obi enanachi obi da ne basuko no enanachi obi kogu ababoni enanachi asochen esase ebo enti which is dangerous minuanom Christ will say sorry wati na waye ready so obesere amon wa bie epono amon nanso wakwadworo ya amapono na kantum wakwadworo ya ama wajapade afru nsa wakwadworo ya ama awudie ato wa exchange wade niema hunu abe exchange wo talent eniema bi wo ha nkrofo bi wo ha chohofro mu time bi wo ha wo se no ene na me ne wo ma bi kasa oye batan a okura ma 5 or 6 and so say ni nyina chisofo metimi eloke me ho na me sua Bible because me think can be say Awurade de me beye bibi me tesa anka no aya enya wa adwene say me beye meye ochina meye say if you don't create emergency for yourself, emergency is waiting for you. Emergency will create space for you. Odi catch on say we busy, we need time for God. The ebema we nya time ebeba. Even airport kran onam kwa mu kwa airport be to me set in ema estopo. Ya de bi to me chumpo frem ema ye turn no direction local hospital. Accident me si ni attend to mortuary, ni attend to emergency. So far there we see obi cemetery. Eno obi si obi wo cemetery eno obuhwe ya ono so wuye. Obuhwe amenanim. And sometimes you must intentionally create emergency for your soul alone, because a time is coming ebeka wonkwane adamena ebeka wonkwane rade mama me de ayana misuro se akontabuo damenim ni yana me twene ho se me kwa sei me kobu ni sei ena no pai me ne wonkasa enche anopa unum se me nkasa nche me de ubesi wa ha nyame ya adoma ochina me no beto aso frewma ne no mo international katom say my brothers and sisters, do you know say our laziness can make us lose our great treasures on earth? Job 31 verse 14. Enne se onyankopon sorea enne se onyankopon sorea enne se onyankopon sorea enne se onyankopon sorea eden na meyo asembe na meka na se obusame asemo a obusame me talent ne ho asemo a asemben ena me di bebua no asemben na meka anu ye ben na me de bema no Amos wona na wo se nipa we fa so nyankwa wona na wo se nipa we fa so nya yaresa wona na nipa we fa so bepie manim wona na wo so the glory eba mahini enim wona na se fa wo so onyom to so mani patimenka wona na wo se fa intercession so odima ema nipa bi esere
One na was fa usika so efa watade so efa waduane so nti wose eda ne bebre ba bebusa me se da ben na wo ye ohiani da ben na kom dew da ben na wo dead ja no mbeka se free me so ko mo amanya amamu nuanom no mo anya amame enema bi wo wa you are doing it even to yourself which is sin before God. God hates that. And now no pay wose se osolia Onyankopon sole den na mejo na se obitamia den na me di bebu ano mama me busa this question no pay bra ye de yasem ikwa wie semi sole Job chapter 31 verse number 24 se ene Onyankopon sore na obebusa me makwadwero ho asem a obebusa me na ho asem a obebusa me maduane ho asem a obebusa me sika ho asem a eden ena meyo na eden ena meka den na me di bebua no ena wutini mo eden ena na misuro enti mitutu form ena me de kwahye ho ena wo se saa okay mo nchechere ne mame se doni frewa ahobwa be na wa akunta be na ubebu ahobwa be na wa oni doni frewa ahobwa be na wa akunta be na ubebu ahobwa be na wa se doni frewa Awabana wayo akunta bena wo awabana wayo oba be hwehwe na wayi ni die o no ne na kodim na yifuku sa se ya be sa se abe ewe umbe na washa na yefu no na na ifuku yani tumi bariyo na wafa na ifro no na kuma na ifuku sa se abeye sa se aranebeye umbashishe na washa na ifro no na kud na infukru